So when show abrabo ye na fake niema. Ebedum na bi ugina sorry dem na wo fake sika. Eba sa Ghana police fo mfa nchaw. Obekwa maniem, free police station na to SARS, from court to SARS, from SARS to court. Eba ne sabe se why desperate. We are desperate ya na to ne adwendwen. Etu ba se da transia kretia ye niema bi. Aya ho se ne ase ewiase ba ya omobo. Se de nipa nyina be hu se why omobo. Enti eba ne se nipa ne betima transidi. Obetima se kretia fake accident. Se de be ya nke nipa ho be ne mobo. Nanso ba transia be komu akwachire no. Na wan se dance se accident ni ye. Wa nwene hu ye. Na ka ko odi kwanya accident enya ka mpokura watire mu be 4 years nie. Wan transa ka ni mu da. Sanka your original accident ya. Kaka na ne board ya di tu ho anopa wi anwumere e wo social media no. Eno na nke beji edi se. Wo se tuntum enkrofo nsu edi wa chiche tuntum. Eno nke beji atum se nka mo kwa yie. Kamo de se cars bi na nka ekro. Mema obibia akwaba ediba attention TV so permission subscribing to the channel for me. Na mo share videos na across all the social media platforms so efa ema me ni mo odin yepa. Me ene me gbawura insensem na me kwaye ya ma me agrada akache ene Amankrado akache ye ma me agrada insensem ya se me am betina se beburu nsem se wanya accident ni nema bi ewo mu ene yeda esori Amankrado se obwa ya ma me no bo onua na hye accident no pese Ghana fo enya humobro ede ema no ewo ni sensem ne court nsensem na date no enya ensoye ema ne nko ye nti no pe sympathy from Ghanaians mumianko na mumianko tie ensem no embra so when show abrabo ye na fake niema ebedum na bi ugina sorry dem na wo fake sika eba sa Ghana police fo mfa nchaw obekwa maniem free police station na to SARS, from court to SARS, from SARS to court. Eba ne sabe se why desperate. We are desperate ya na to ne adwendwen. Etu ba se da transia kretia ye niema bi. Aya ho se ne ase ewiase ba ya omobo. Se de nipa nyina be hu se why omobo. Enti eba ne se nipa ne betima transidi. Obetima se kretia fake accident. Se de be ya nke nipa ho be ne mobo. Nanso ba transia be komu akwachire no. Na wan se dance se accident ni ye. Wa nwene hu ye na ka ko odi kwanya accident enya ka mpokura watire mu be 4 years nie won transa ka ni mu da sanka your original accident ya kaka na ne board ya di tu ho anopa wi anwumere e wo social media no eno na nke beji edi se wo se tuntum enkrofo nsu edi wa chiche tuntum eno nke beji atum se nka mo kwa yie kamo de se cars bi na nka ekro ka na won ta nyusu a won tire mu a enkwada ti unche na de ka ne ko maape edi ko chinchin eno na abeka kire Ghana fo se eno na ade akwanya accident Ghana fo yenya jimifo o se accident ya memu na ho yenya nkwada momo mani na ho se accident wo na uko fake ya o se obu anu ma woni adamfo nam na opese wanya sema broso na opese nipa hu ni mobo owi ase beto onu ani jimi onu ani kwase na akwaji ni dwan yo ayo no ani jimi yo na wa sheda se ebi nyame fake accident na ebi oni adamfo bi nam mimi se Amankrado me no nam na wa je se o sheda fake accident ya metia maka je se jai jini no betima nya accident se basa na bi a o kina bi se oni Amankrado enam biem o jimi nti Amankrado no nam biem na wa je se epo bi na mbre bi atwam na nka opesa wo ye Amankrado ka che o se menye no so oni Amankrado na ntibie na se afedi oba se adwuma no a epia bonti am Amankrado mete oto ko mimi no na mo na mimi wo ya se wo ye no ma mo anya se enkwasea prank na wo pese ebia wanya mane enti wo sheda ye bibia Ghana fo be hu mobo na ka bia wo dia cool down many people tempest na mimi ka kire o se madam fo no na me ka kire o se enya ade papa okotra na se kotofa ho na se wo betimi ewu na se wo gitum itufu ma wutie na se wo gitum na so okire bibi ne wonkasa na me nkasa na wadin se enu nti wo begina so aba ba yesa ade no wo bra ebi a wudi akoniaba wo ebi a court ana ukwase age udwan ama wudi akoniaba wo court wudi court wa hemfire wudi sas ya hemfire wudi police station ya hemfire
na enu nti wobɛhyɛ da gyina so ayɛ sɛ wobɛyɛ saa deɛ na me mɛtoto meka no kora kyerɛ wo sɛ madamfo ne wo na sɛ wo try sɛ ebi a wo hyɛ da fake accident ama ebi a wonya problem wo hyɛ da fake accident ama wo ho yɛ nipa mɔba me Amankrado count me out sɛ me no nam na me tu sɛ afutuo no sɛ saa deɛ ne mɛnyɛ wo de ba na meka to sɛ mɛnyɛ because it's dangerous yɛho Ghana musicians bebree ɔma fake accident ɛmfa so obi yɛ ni so enti sɛ ebi a woyɛ adamfo a woyɛ sɔfo baa wasakyera frɛ sɛ ebi a na woyɛ kɔmfoɔ ana nso wasakyera eniema bi a na atimi fake na kɔmu no me timi ma wo fa manya mesum mu na bi apesa wo try saa de na sɛ me ma mpene ama wo a enya wadwene da sɛ ebia ena me ne wo nkasa ntu ba dan wo be da fake such accident ama ebia Ghana fo ahunu sɛ o ho ayemɔbɔ dabi enya ne saa sɛ ebi so a enhyɛ da nyawa sɛ ebia o old video bi a wo be da fake di aba betuma ma na create ya dabi ni nyina ye oki no ha. Don't give it a try. Don't give it a try. Kibia boy bia me no nam a me tia wo ho se jai me no nam bia wo jaye ena me no nya fan a me de saki nyina be di ka gu abonten ama nkrofo ko na den adom ho so. This is unpredictable Amankrado. Me sign Emma we bia akwa ba biem ediba attention TV so menya apostle donko eofia me ne ba betwetwe nkomo afa nsemo ho apostle donko nnya ba ba show me mo afara ya de na ne obi nu maduro ma ya for wa suma utini ekoso anope na mite ya maame Agradaa ya so wo borofo din bi mama part evangelist mama part me ya ba mi tia ho ya de yes wakwa ye nhihye ho na ya mo wa kakra se wanya de bia fa nkwa ye nhihye ho se accident adare wa fa ka na nkoto so na nkrofo amba me yiu na nka se oh ya maame Agradaa nya accident oh hwese we pira wa na ha hwese na ya twa hwese na ni abo na obi mu mo na mo nkonya accident na wo ko hu wo mo bo ko yi wo mo mama wasam no de emu ohu kakra enti se ayampa se na nka se so opeso ye video o san ko ye video no so na car na ekonya accident nkrofo na eprepra ye ne car no no ma na de nyina no tumi de betu dwane hu se enya nhihye ho wo ti ase en se want ma anya no sa de ndi obi betumi aye bold akase wo enya nhihye ho ebi so na enya nhihye ho because akwanhia de yemfa anya agoro sa o yo fa akwanhia anya agoro na omo anu omo kwhyehyɛ no mo wabusuafo anti mo abusuafo to na yede mo edi owu ede mo eye se video na yede mo yo se yede mo ye danyo abutie maame no so se yin ono nko ano no nkrofo bebira pa ka omo kasa twitwa ne ate at the same time also okọ meeting eyampese okọ meeting se we mu enti nipa na o kasa yenhyehyɛ ho na maame ne ye no ono okohu ye aga na wo se telebi anse be wa ye kan wo ye pani na wo de waso to forma wo se ento aso wonni ho ana asle na si ye no te na wo so wate na wo so bo tiro ka kire maame ne se ohyehyɛ ho se wo ho wan na be yi waso tire enti maame ne ko tumi de akwa ne kokot ultimate no kokot is ade asima me boa nipa no o de asama to me so se me yes ho na me you and I was not there. It was not there. So enti ye be sra Ghana for say ye no ye ti obi asamo a ye hu Hawaii bi si a ye beka ye ntamfa me se nya adwuma kakara na ye se no dosu emwa ye enti na ye bre no say ye galam say good in abrafo no sesako ye bre akwam de ye nim no koraka bia obi se ote so aye bisa na yan chechiro mu ansana wotumi dia ye wasem aka na odu obi asem ye dua tua wa no sa tua onyanko ho dua sebi akwase donko attention to be dawase ese udi unim de ebetai energy media papa me pa mo share mo subscribe to the channel for me na mo share videos across all the social media platforms ne so efa ema me na mi ambedi dwumadi ho share me ene mo amunim dada mo PSC na matili aka fağkěd makram dasene esan